country be say Evangelist Kasawale ene ne nua ba mata e di onyame asem ebrenemba baby biara wo baby biara obutu baby biara ogina omodi afra obi no obi country obi so on fa na fidie into Kingdom 100.1 FM na yimetie enkwachi asem efi sa me kopim se no nwotwe bebo no ye ne otwedi ampo nyankopon idi ahia ye tie na asem ye ya bompaye ye di mpaye arempaye empaye ne niemu odene ne de aboye bra eti ne manyi waso enfemfiri ha abedjafo atena se aye krado ye bekọ na mama mo akwa aba na afi ya bompaye ye di dwumade ni nyina ahyehye so sabre na mama no ye mama akwa aba ya je so eja na bombo ko de Kristo adom busu hyirai pa to ba de ase sabre ne ye nsembre de bekọ ye mama mata ni akobo mpaye ye bompaye wi a aba evangelist wo na de oja me de asoma ne so won famre na enwure ni akoni akwa akutieti mama ye mompaye ebenyamias so many na right now na juya da wase adum rade yen kwa ache na de nenso ache ya kasa asidan ka udi emra so se adum ra o matie wasem koso afọ aba wo mu ye na djuma ye je tie fo nso kra ye nipadua na bibia ba wani erade ba bibia nwen kunindie na ye nyina anye nhyira ewe Yesu bi amen amen ya da nyankopon ase se wo de eneso asa ache a ye nyina ya sa be hiem se ye fupo mu ba ko ya da na se bebre ye cheche tie fo nyina so amutie ye nyame ya da erade ase se afi akọ apro ababetu ye nyina a ye da so tenkwama moja di ye nyina emu efusane eye ono na dom ene ne mobro hu ene edi ye dru say amen amen but before semester me bra ato me refuse da biara da nyankopon enhyira ba bibia wo biara ato owo labor de bia me ka me say ato ope funeral home ba bibia funeral honiema se eya adaka se eye ne flowers no bibiara decorations bibiara wo pe e de aye wa yie wo de wo gina labor baby mo to funeral adaka no wo say ope God's way home funeral and I say God's way funeral home God's way funeral home o kan obi ade wo be ko ne honom wo de wo gina wo say ope Evangelist Kasawale na de me baaye enti me srew teteme so obetete so ama wo say hum why so wo de ko ne ho ma me ya me nhyira wo amen amen me pa cho enne asem a ebe yi mesem mo yembubu yakoma ema enne asem ne ensua de bi emfiri mu esan se de bi asem na ye de ba no ye pese mo sua niema bi eye den efiri mu se ne be ya mo nkwagie enye den embo mo enti na da ne dan nyina ye di awrade asem ebrew na wo de betutu wanamo ye e de aye ntutu ho e wo niema bi a wo ye den wo mu na wo hu se e bi abrabo yi a wo boyi ense fata Kristo se o se mebo be ya wo betwi ho be ye den efiri ho enti abra nyankopon asem ibe siesie wakoma amen amen me pacho ne yakenkan sem ye be yi no 1 Corinthians chapter 6 verse 9 mata me pacho won koma amen amen ye be hu yakenkan sem no Korontofo hu me edikan etinsia yi mu nkron etifia so sitin ne hu hia yie oh etifia sem no mpo ye me dekeke o sitne ne ehu hia yie amen esense tine ni abrabo eye ade a ehu hia ema Kristo amen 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 pacho yenko verse 9 na ye nkron no o se anase munim se wona ontre no rinya onyankopon ahenni enum wose wonim se wona wontene orinya onyankopon ahenni amen enemi busa wo se wotene ma awrade ana oh eniema wo ye eya brabotene ne ema wo wo hwe se eniema na wonnamu no eye tene ne eniema ade we na asem ye bayi ma enasem no ehia opayie amen ma enasem no dwene hu yie amen esan setene ne a yambonti ama enemi no mienu yentimi enye ade Yesu Kristo ani sa eniema ye namu no minu mienu yenim pa pefe se Kristo mpe enso eno an yesi ye beye den ye benamu ye
Kristo ani Amen. wo se wona niema bi a wo ye na nya den enye trene eniema Sa. nti niema wo namu no wa busa ho se nti mi nam trene abrabom Oh. anamontuo na amafa se mi tu no enti ye trene anamontuo na mi tu na na Oh. ye hwe bibi ye Amen. niembo modia ni tu trene abrabo anamontuo Amen. esanse se wo ye gidini na se wo se wafa Kristo asebia na se wo homa wo kwa so ni mani eniwa enyina ehu a mesraw na mtrene kwan so Amen. na baabi bia wo nam na wo dwen se wo nam na obi ehu no nipa ehu anyame ehu Sa. enti ade bia wo hye wo kukuo mu a wo ye enye trene niema no a nipa ni so mo hu se oh mami wei bra wei wo ye gudo we ye wo hye na abrabo trene nko an wo bo enso na kukuo mu no nyame ehu se ye trene niema na wo ye pa wo chi ye mega Amen. toto wo niema ye e wo Kristo mu Amen. niema bi a wo ye a Kristo mpetwe wo firi ho Amen. bo modia na bo trene ni abrabo Yes. enne trene abrabo ko ka kire wo bi kura mpa wo si die niema bi a me ye da be da metimi abo trene ni abrabo Eye ne den so be twe ne ho afiri ho Sa. na kan wo se wo mo trene ni abrabo nyankopon ani ni wo so No cre. wono kura mpa wo bo trene ni abrabo wo bi se bibi kura efre rade wa enye easy sa na wo se wo tena wo se enye easy ma wo se obet bo trene ni abrabo wo na wo sugu erade so a imagine erade wo be fi wa na Oh, fi. bo abrabo papa bo trene ni abrabo be so Kristo Amen. amen Amen. O say, mama on dada mo. Odwamai mafo. wo se mama won enye dan en dada mo adwamambofo emma mo en dada mo emma won en dada mo Sa. wan asem no woka wo se adwamambofo emma adwamambofo en dada mo Amen. mun hye bibi ye Amen. na adwamambo eniyama a mutimu a mo ye no edada mo ni pedua Sa. edada mo ankasa mo ho Sa na. ni ye bia mo wo mu eniyama bia mo ye edada mo ankasa Sa. adentina utie adwamambom na wankasa wodwen se ade a wo ye no eye na ade na wo ye no edada wo ni pedua Oh. de wo mu no enye twu wo firi mu na adwamambo ebe sei wo ni pedua Sa. adwamambo ebe dada wo mo adwen se oh we na me bo edidi nti otwa se me ye den me bo wo bo de edidi sa na hye obi tirim so wo no de wo bo de edidi sa na hye obi tirim se adwamambo de me ba menya sika efiri mema ho wo dada ho susuma adwamambo dada ho na Amen. adwamambo de wo ko se ye mu Sa. adwamambo de wo ko asesabom Sa na. adwamambo de wo ko animguasiem Sa. adwamambo de wo ko yareɛ mu adwamambo de wo bɛkɔ owuo mu Sa. hwɛ ho yie Amen. ɔba besia ɔka yɛ sɛ ɔmpɛ adwuma bi nya ɔse ana wei mekɔ ahia ne ɛde bɛma me wɔde adeɛ bɔ n'anim a nyankopɔn de abɔ no no sɛ wɔnkipu ma barima baako no ɛno ɛne wɔde ayɛ no wɔɛfɛ ɛne wɔgyegye ho sika baabi bia wɔbɛkɔ bia baabi bia wɔbɛduru bia ɔwɔ sɛ wɔde yɛ adwuma mita na wɔde gye ho sika ɛwuridi ma no ayɛ sɛ mita ɛbɔ hɔ baabi bia wɔbɛkɔ bia ɛwuridi wodeɛ kɔsoa na mita na ɛwuridi nkɔ Sa. kɔsoa na mita no ɛwuridi nkɔ Omre beso. ɛde wɔwuo ebia na wanya adwensakyena na wode akɔ wuo mu He na woko. bisa mo ho sesa every tiye bim ɛne nneɛma bi a wowɔ mu Amen. adeɛ bi a woyɛ Kristo mpɛnikyi ho firi ho Amen. saa adwamambɔ no ɛyɛ adetantan deɛ ɛwɔ Kristo mu Sa. kyi ho firi ho Mpe. wotie adwamambɔ mu wosie adwaman obi atumi abɔ adwaman a wɔse me deɛ di yie ɛsiane sɛ bɔneafo amfa ne nsa nka ne nti no wɔse me mabɔ adwaman deɛ nya fie obi ka kyerɛ wo sɛ adwamambɔ nya ɔboa na wɔdaadaa Wa wa ne. wɔde daadaa adwamambɔ ɔmo a ɔmo bɔ adwaman a ɔmo gyina tutu line ɔmo a ɔmo kɔ yɛ fɛ ne sɛ nwia na side hɔ no ɔmo gyinagyina hɔ bia obi ne wɔn ɔde n'ani kan gyina hɔ baabi a adwamambɔ de wobɛwura no wanhwɛ yi a wobɛte w'ani no w'ani so bɛte wan no na adwamambɔ ekum
enku a na de yare enko anko yale ani anu aduro ene bebrew ene ka fanyina mkrambo se nka wu free biase e honi ebe hu se dwamambo na wo bo ye no eno na akofa ohaw yare e de abrew ye hwe bibi yo amen na ebitimi na madwamambo ma na boneyefo ato HIV di amano na wo dey say yale we easy say bebo enye easy but abrabo bia wonamu a enye na ohunhum de ne ho anchi na watama esan say no na wonamu nti no eno na ode be fa so be tama wo no kra adenti na wo bo abrabo sa wo ye nyankopon abode na wo ma Satan afa wo na na mi busa wo say na me da wo ma na say Satan wo a wo de wo bre e de wo abrabo nyidara eye adwuma ma Satan tina se na dwene ho sachira o tina se na dwene nyama bi wo de bia ye bom kokko de bia ye bom kokko mo se saa ne ye de be ye sachira wadwen amen e ma Satan enya wo nipadua emfa nya de ono pe sa na wo ma ho kwan ya dane dan na Satan obenya ho no de wa ye de pe no kra esa se wa ma ho kwan adenti na wo tinya ma ho kwan ma bone ye fo de wa ye adwuma adenti na wo timi ma wo nipadua ne kwan e ma ho konkon so mfa wo nya adwuma adan ye tumfo amuntie achirechefo achirechira mo amuntie monye sotie e ma awrade asam amen na awrade ni ma ye chiwade kra boman e na nipati wiase ya oyeye omoye ye nhwe ye be ye ninda amen abrabo na wo wom no awrade se firim anya jantra na wo bo na awrade se wo mpejai sa nyankopon abo fe osmi de mebo jantra didi o soya no na clubs mu a ewo kumasi a wo hwe na se kumasi na ye yi ni mu a no otako nkran kotrek de bia na mo na trek so atopa na ye wa maku bia mani nsi hwa amen eya wate e japade na awrade de ma wo no kata so amen wayi so ache ayemita everyday ache mesraw ebesai why mita na bo ho no one day ebetu aka wonsam amen abrabo we sa na ayere emo wo de ko he emirikatu ni bebrebe wo de ko he why na obosa adwamabo abrabo we am na si ni yie bibisa wo obi ni won mo oba abrabo fi a esi ni yie da wiye ne nye wiye ni yo wo yare sa wiye ni ngwasie ka se na obosa bia to se pam enti wo de on sacha wate amen imagine sacha wura amen pacho yanko wase ani abosomsomfo ma ba mo so amen abosomfo ade mu a mo hye kukuo me say na nkanya na nsen kura po na TV so kura me hu sa ne ma ne kura kura me se nipa hye kukuo no som nya me foforo da na me nim enso wiase na wiase wo mo som nya me foforo no mo do so chen wo mo som nya me sa na tie na me bisa mo me say why na ball mo di o ball mo yi ni mu di o ma mo kwa no ma yi ni mu di o ma wo ahode a wutimi ni sori tena ka mu eno ko wo som so no wa yi ni mu ye na wo da na wan sori bi mu a wo be yedan wo koto wo bo som nanim na wo kanche na ho anya ko pod ni sa pro po na wo ha wo be yedan sacha wadwa abosomfo amen wona ana aboso ko eya friend say TV so abosomfo agira fa ya se bra me na me yesai wo ni panda sani anyakopon bo se de seso wo te ho ase bra me ba instant money utri so money ya me bebusa amen ya me bebusa pa mo se ma atwe ifri abosomsam ho amen aye brade echi wade adie ye brade echi wade nkuan na ni pati asase so no mo ye esanse mu nso brade mu mfali brade mu ade kura mo ni atam ni nton abosomsam na monko so ma na awrade be hyemu obehemu ne ma bosom ni nyina onu a wo bo wo onu a o waste the time ene na ho odei ene ne energy at the bo wo o se be die unya blema no me nya time ma no me o ye koshini mi ntimi nsom no
Ye, na sachira. Meti me nsum no he, Ewrade oboa. Wo bi biara wo ka che se Ewrade wo bi oboa. Na wo te wo bosom so, wo be se ni papa wo nchen, enti no yi Ewrade mu. Ka che wo bi fufuro se, Nyankopon ni ho. Ha nya bi bebusa wo. Sa na tie. Nya me bebusa mo. Mo sachira o. Mo sachira ma chene. Amen. Na kwanya mo nam so no obosomfo. Nya me be bom ma. Sa. Nya mo be kuma firi wi ase. Ti ana no be ye de. Obeku me se wo be hye mo na mo bosom ni nyinara. Mo nkyere. Mo ntra senkyere. Ahonwom na mo so de ne koto so de no ade mo refia na de tumi ye de dia. Ono na tumi ye de dia. Sa tumi na mo ma plan sa mo be koto no. Ewrade ono na hye nsam. Wo hye Ewrade ase. Sa. Wo hye na se. Eno na mo se mo de mo be fa som no. Na wo kokoro ko bontantim ni wo ho. Mo se di wo hye na se no. Eno na mo nyansa ewai. Nyansa. Munim dia awai Muni bimpo. asa nyansa muni nti Muni bi. dane dan nara e di wo haw ni amanye ne ba so nyansa esua atwene ne ndia na esua enti mu ngidi mo de enan ko na mo dwene ho se enan no bo so ne me de pema me obema me ska ade a me pa bia wa ahonya die mu biara o de bema me but echina bo so ne be yi wu Sa na tie. obeji wu mu enne wo de bema wo ko ti ne kete wo se ha wa so eden enso hwan wo ti wo kra wa ko ti nyame enso nyame nkun Ya. enso ko ti bo so ma obeku within the field of eye abe de no de ne ho acha no wa fom no Sa. wa fom no ba ye Ewrade Yesu Kristo a wo so wo nkwa a enkwa enworo so e wo ma me ne omienu ye ye bone kura mpona still Oh. no wo hye ye so no wo boye ho ban ye mumu ye kura chire mpo Onku ye. Ewrade nku ye Oh. me ne omienu ye mumu ye Ewrade nku ye Baby o. enso ni nyina chi senu no ho na wo ba ne nyino na se kura mpona wo sa ye wa tu Oh. nyame be yie Wonderful Jesus. sai nyame we wo se wo mpe no sai nyame we wo se wo po no na wo nyansa we Nyansa esua. wo po Ewrade no baba be fa ade a Ewrade de ne nsa boye eno asom no sachira wadwene Amen. no wono a ye na wo koto no kai hu se wankata wo gina bia ewe E wa hefa. unyansa ewe sachira wadwene na enche Ewrade Yesu Kristo reba Amen. obi akatia pro ne se de nyuma setia na busa ho za akatia ne sai akonta be na wo kopu atia Ewrade akonta be na wo kopu atia Ewrade aya na mewra ho e wo wiase e kwanye ni pe bi de Nyankopon efa so aya na mewra ho e san se di pa bebre pu Ewrade enfa Ewrade nya hwe ye ye peni ye Ewrade se enso nyame foforo nkam ye Ewrade ho Osino ana meye. usenwa na mesom Ewrade hu mobo Amen. sachira wadwene Amen. Ewrade fa mfom so mfa nchaw Amen. na twum wo firi abosom samo Yes. na ni ye be ye owu ama Sa. e ba che yenko Osi any awale saifo. ya na maba mo so wale saifo munyina ho and two and for ready to be bia enye wa je se be ka wa Mane na ho. etu be tu ni ready no mane nda ho awale saifo mo amonda mo chichi nkofo kunu emema no so so mo so wale asela agugu ma so na mema se mo Munsa chiro. mun sachira ma dwen na munya ne so Amen. oso ahenie no ho kwan bone na mo hye sumasi amudi ene o wade ni wawale wasa kofa akra ketwa ne ne champna he mema udie Ni amani hunu. mema udie wate Any seven. Ewrade be lasew Papa. niam tantan ya mo hye sumasi amudi Wow. emema so so ma wale a rege samo ohu oba no awra ne rege na hye ne bottom Sachira. sachira wadwene jai sika na wodi akire na enu nti no obema bi wo ho no wawale wo hu se sika enimo no okohia sugar mama bi a wadi ya Waka ho. ewa no wayi ne ring no sugar mama no mo opa ma sugar mama ya ba pepe no no wo popo na ni achi se tete ade chira no enti wo hu se okwa oya no sugar mama anopa no ti pampa bi a oya ma no eni nchichewa kohia na wa chichia ka bom chibom Usi ho ya ode. osi wo no mo se ahead o kai wachi Sa. kai yo obo wo no and some phone na wo no kai yo obo wo Amen. wajai wo gina si ho e na wo ni oba foforo bi hye ntokrom
ukofia sano okofia ye mesini kanya radia na kameseka ka amania bia me enkwahia bia me hia ye o se yetena hono ma amade a che wakoda be wakoda oba foforo nchen mun hwedie amen awale saifo e ma no sososo a muje mutwe se sukada difo no e na babu am no mun hwedie amen mun hwehwe suma se ana nkofo yire no mu na egofo kunu mu na ma no ma bre wo mo ho no sukada di bi wo hono ma na yire wa bre papa ansa na nyankopon wo hyira wo mo amena benyes kamba wo su beji biadie obi wono ma wo hye ni kokoma pompa ya tai di kurachi ama nyankopon apagya na dwuma ama sika ba fie owie wo hu sa de na wo se me yire wa ba abrewa we kura de medi nkwan ba ko a wo se me san kwan nim medi aben kwan ya wo se me kodi nkaten kwan anase nkrakra anase wurewure anase abunabun he sacha waje amen sacha waje amen na kwan na wo va so a wo bo sa abropo no e nyankopon achi wade wo se wonye na henye ni mu chafa nko ho sa abropo we ye fa ko awrade nim da bi ube ko bra no elder what ya so bi and so still o di pone wo chempra ai asofofo amugun asole dan mu amo chempra no awrade se mo ma no obeka bo 100 na bo ya bo sa such a watching amen elder what ya so di mu a wo ya e ma tafrika ja me se such a watching amen awrade ba bo sa awrade be kun afiri yase entam wo mi da kan pon so na awrade a che won kwa afiri won such a watching amen such a watching o amen e ma so so mo tale ho won twi ho firi ho na wo ba na wo tifie no obre ansa na be ma ni benye sika ama wo ubedie hweye satan na woni oba no enam ahohia mu omo ndwe gare na we satan mi na omo ye friends omo chipeko bibia na so no mu die na wo wai awale fo sai fo ina mo wai enne be ma na gina ne naso ne nsema nya bi ne wura fi ne yire se enya ne yire nyankopon anam ne yire pai bo so emema omo pai bo fom eye ma it is behind every successful man there is a woman with substance sanity here enyo baby asa it is some oba no kira pintin e wo be ma na chi na o de pai bo no wo kro be ma no wo tunifo because obi ho no ma eduru aho kire ma won hwe na babubu wo tete enafofo no timi ko wura baby body but say ne yire no enso ne so kro no wo dem e ma ne refi ne ma bi an kakran no de pai bo na nyankopon aye den apagya wo wa what nchen wo se betale ho me wai ma ho da e ho de Mr. Poku show shame chaja wo chaja na me pe amen Mr. Poku show na wo ye ma sika ne ba ye dabi wo de nchim ho asla na me be kun afiri wo e shem na kam sa ibenya okoye obetu afiri akọ bekam mo sacha margin amen mo sacha margin fi sa te bia de sa ne ma na mo ye no e mema no so mo sacha margin sa mo ba firi mo yire no ma chi amen na di nti na wo swear oath for better for worse for richer for poorer e di nti enkomu owu mu yedie mu ahohiehie mu wurafi swear ko swear o nyame anim mu de bia me kam se mu swear rade enti mu je nyame anim ya ade a mo mfele mu pa mo tie de mo pa na mo ye nyame bebu samo sa nyame bebu samo o say any ahohifo akoshifo abrabo na akoshie no mabo bia ye akoshifo mesramo ensi wa akoshie na doso ensabro na doso o say mata ene ye jayi obobo so wa yi o e bia be night club I know aduru ho enti ba nyanko sa ko she bia na city ni pa akoshifo egu ono obi shaka wan so o she ho ba akoshie jantra niam binti enye o mo sa kira jantra niam binti muni ahoto mo sa kira amen mo sa kira mo atwen amen de bia wade pom kokko mo ye hwan aya pom kokko mo ntie asoade pa na mama mo ho kwan mo bone fa kira to so mo ni da ho sa emre na etia ye duru end time awie emre na etia
emre na tia o enti dia akọ no ntimu hu dia akọ no wo wiase ntimu hu emre na duru sachira wadwene ye amen emre na bai akoshifo mo sachira wadwene ye amen de bia emre ne nam no akoshifo ai awurade e kasa chira mo mo de maye ni bi chile ne ma chile bi ensi wa obi timi ko ton secret na namfofo ma hyiam omo ba brama ya che akoshifo awurade se mo sachira ma adwene amen na de mo na mo na awurade se won pa akohye na do so ensi wa obi a wo se ya nom kakra enso mi ya mbro ma de ka kira wo ma de ka kira wo ni bisaw sa semwe eye misrimfo na awurade ka kira wo ne krampo na nyansa no o se manom enso mo se mo munya da mo moye enya nsa sabo enya nsa sabo se adane no kekasa manom enso mo moye enya nsa sabo enso mo de bia na me ka no okoda anajo kakra na owa no no anka sa no pa o se na me ntwe we so we sense mpese me kodi sa aboni we enti me hira me twa bible dim boni na wodie na ye ka no anya ho quotation dia ma no ewade se hweyie quotation ha se bible mu unim nyansa wadwe ne wo fom nimdie ne wo fom a utie bible word bia obeka se sei ne pa kire wan hwa na wo dada ho hweyie amen hweyie na ho se wo yie na akohia brabo na wonamu no wonya nyankopon ahenni mu kyefa enko obu on what wo se anasa me kwa asole ade an se ni tie kakra ani tie kakra na da room na aye holiday se na mso me kwaji mani ana aye dan enya hwe sao anya che koso a enya hwe koso kwa akohie no na ne namfofo mu nkambom ye be poison uja won sa na siwa akohie nti wo buru kakra na wura fi ho na wo won sa na siwa ye be poison anam akohie so ya poison ko fo bebre mo ani na ho amen ye be ku afiri wi asentam sa ho no na akonta be na wokobuo awurade bu sa se de na de oba ai me ko akohie bra na ye de eduro kogu ma yi mu ma ani o eni ha poison me due yanko wasem any berima one berima da ya awurade yi ena de yakopon cancer papa ena awurade cancer mu tumu dishes ye bom so etoafo no ye bom so amen ane mana wo fo ne ye bom so supi amen wuti wiase awurade aka kira wo amwa ya wese awurade aka kira amwa ya wese oba ne berima ebe hiem se wo hwe na se obi Paul ka na se mo se won wo ware ye nti wo hwe na wale amwa no afi won aka se hwe ye no wo se da bi se me wale biem na se wo de wo ntimi nya se won Paul na wale se wo ntimi nya se won Paul na tie de o ka kira wo no wo se fa ba ko pe ne ko hu abutuafo na ye no ho ade na mo ntina se oba ne wo hye oba ne wo kunu wan ka se mo ntina se ejire ne ejire da bi oburu ne wo kunu ebi ni wo mo nchai sane man tantan na mo go wiase a mo ye no yakopon be lashe mo chiwade e bo man kese ye mo hye yo enna bema etimi aka kira bema se me ware no be ko na court so o ma sanye mo mo so mo tete wada mo sanye no awade dia ba ne be shum tirim mo ja e be pie firi mu tirim mo ti afra de nche wo mo ja be pie firi mu tirim sa mo bua e ma bone e koso no ha me mabutue amen na oba eni oba ba na sofo so agire ho wo nu ahira so nyame be kumo ya ye kakra we ya ba ye kromusu na bone e koso wo wi ase mu rafi eniama mo ye no mu rafi niama wo mu omu ya bia me de mesra bade se bone ne de mo koso aye dia ena yare no so koso ntungum enkumo na mo de kofo kosa ye mu ana sofu bi kura ko ho no ye gay sofu bi wo ye gay o ye gay lesbianism asofu ma me fu obinom aya lesbianism mo ntia de bia me ka ehu papa what's a one man what's a media menu or banner better such a watching amen or background was only me koda e rather son e rather ya no there be o
ade bi amoye bi ambu ho akonta amen wei wo so de po heaven akọ unya kwan wo ho lesbianism ni gayism wo de pe heaven akọ chiwade ewade be hwase amen oba hwase o mada ne nso yes mo ye bonya efo tiafo de ewade yaba mo nyina mo nso hu anya mo fe mo de ewade echiri no eno na mo de mu bom gayism lesbianism fo mo nhye ye amen mo amudidi toto na mo amoye fa wo no ha mo enja fa wo ne fa hye na me betia mo amen mo ya na mo mienu mo mema no ya na kam na ewade he ya be wa nwa disi etwitwa na mo disi etwitwa pone na mo die no ene empanimfo MPs bebrebe aye sa niema no oh empanimfo enche suma se ente sa bone no mo hye suma se mo di bone ai bone na ko achi wade niema ana mo ye sa ewade hu mo no sakira mo atwere amen mo hye kokoa mu na mo di bone no ene wo be ko ye friend say Freemason or court eno ne ye de mo mo no kure o ma hye de ye de ma mo no omundi so so omundi so sa ene obi ko wura ma e kira no ye gay ah what say no opanyimu wo skapa o wo dibre enso ade e be ya ne sika beba se woni on fa mbema nkola na panyimu wa kasa panyimu bema we akoto a wo kira na chintia ye ma wo kira na chintia ye ma na bi be chiao ka amen na no de na ketua be bra wasasi so sa o chema wu wansa dabi aketua ne moto so no wo benya na ha ya mo ba wu papa na mo e dia aso so de kure so e beda ne mo cha sa mo na ma na mo cha epugu wo ye ni pa bonefo sa kira ma adwen echiwade obomai sa na mo ye ana mo ya mo nsa kira mo adwen free sa ne ma amen mo nsa kira mo adwen ye se Ghana LQ dia ben BT dia ben me di no kwa me petie enti me pehu eno munjintum na mo jitum a ba bia se abrochefo ade bia mo pe bia de memo he we nti wo ba ji atum unim de mo ye de jitum ewade so de ni hwam be pilaw Ghana ye be sesa e be gutu Ghana be gutu munyira ye Ghana e be sesa munyira ye na de hu ne sha de ewade de bo mo so ne sha ni ama ewade de bo mo so no e chai no kure this year obi ani age nyankopon ya no mawura 2022 na ni age na ni da wani 2022 ya da wani muni oh sanya 2021 ni pawu ya sa so na 2022 o mo be wu sa wo ka ho wo be wu bi sa wo hye so ma se wo di bone aka ho sa wo kwatia nkwa sua nkwa etia ewade be twa nkwa na so sa wo je se wo bra 2022 ntia no ano no enti wo be ko so adi bone ama ewade na ni ahye wo mo wo di bone ne ko de bi ewade nam ne maso e bo kokko wo se no de mintie ewade nam ne maso e bo kokko wo se no de mintie bone na no be ko so a medie wo de ko so ne di bone no na ewade wo de na ni show one day te no ate ko me pa cho yengo ani awifo se se dia awifo no ba mama Awifo. agronfo munja yo ni abasomo ya da tai ba simu da munja yo atena mama mo ho kwai mabon sam de mo ye adwuma sa oh ena agronfo baba nyeize o wo ye ya ne de ayi se kan ni tuo si wuso he fa ho ne ma nyina odi sima no wagye ni nyina no de sima ade ni pa de years apɛ no na wo de just seconds na wo de ba gye de ma nyina obu on ma wo ko akofa niema no de ska twitwi de hyɛ bag o mo de tuo se kan esi ni so no machi na nti wo beto na wo a wo che wo kokko ma wo yes ad he ja wi no no wi ni na ma wo adwe no 18 kansen wi no ne trouble no ko kai na wo hye kokko ma wo nom no eye wade echi wade enya wa adwe se menum wi a mitimi didi menum wi a mitimi bu atopa entimi de menum wi na me ho oden he wi dada wo twe ho firi wi ho amen ko kai dada wo twe ho firi ko kai ho chese ko kai kwa wanya bia no krapa na hwe na wo te wo kra na wuti na ya pe wo ho wo so enti wo hu ila soli firi chimi aprabo na wo chimi na wo po no yes ade na Kristo se wo pa de twe ho firi ho da ne ya ni aprabo bia wo na me rode se wo pa wo se me ba kro no sa na rode bo wo ba bia se dabi eye wo anu ma ho kwan e mo bone afo ba wura e de wo ya adwuma e de bone afo no ba wura nti wo hu
wo dia bɔne afɔ no wayɛ wo wo mo wasɛi wo sɛwo watete apansa wo owie no wawie no wakum wasɛwo wonya nkwagye enti bɔne afɔ no yɛ wo bi ne enti wo bɔ mɔden aka sɛ nkɔfoɔ mo yɛ mentimi so mɛyɛ wo mu bi Satan ayɛ wo no wo de wo ngyina ɛnka sɛ da bi me de mempere ma Satan nyame mempere ma fi apam ndi ma brabɔ so enti mɛgyina wɔ mpaebom ade me ho afiri apam ne nom yɛ ase amen wo de wo se wo ngyina akorɔmfofoɔ awurade sɛ menka nkyerɛ mo ne nyɛ tiawa wɔse sɛ woangyae deɛ woyɛ na wo nsa no wobɛtwitwa so wo nsa no wɔkyɛ na sɛ wɔkyɛ ɛyɛ agya wode bɛkɔkɔkɔ wie adeɛ na wode akɔwia na sɛ wo soro ahenni no mu sɛ wobɛnyɛ wo kyɛfa sakyerɛ woadwen amen na woankɔbɔ korɔ no ame yɛnkye woankum sakyerɛ woadwen yɛ o na wonim da a wo korɔ no na ɛbɛsia ma wɔ yɛbɛkye wɔ yɛbɛkum a wonya nkwagyeɛ sakyerɛ woadwen amen na bebrebe yi one day bɛyɛ da bɔne ama ɛbakyɛ yɛnkɔ ɔse ɛne aniberefoɔ mo a mo anibere adeɛ mesrɛ mo ate ɛnsi hɔ a wate ɛne bibifoɔ a yɛaba o mesrɛ mo ɛnsi hɔ a mo anibere adeɛ dodo deɛ wɔbia nso no deɛ wɔbia nso no wokura mpo na wowɔ bi no the same wo ne wakɔ market wohu adeɛ ane ne agye wɔyɛ o the same thing na wɔso wato ne wɔdaadaa ne wɔdaadaa no na me wo dia no na se wo dia no kura fa nso the same color eno abi de kula the same color eni brebrefo bebre di be ya fa ne nam wa wani bra de bia wo ye beifo ja ye ni bre ni ama no amen atia na ti wo mu na ye be yesu na adia ni brebre bra obra bo no sfiri amen se awade de firi be yem be yenti no woni akoto eni brebre woni bre woni a nyankopon ade atom na obebo mpa ya de nyame asese ameda wasese no nyodi ama no na ye ne ya okoni kokuo mu anu okanchi gudi mia ne so se ade na awade de ama na be hye no one na be ye pe eni brinti munja ye ni bre amen ne ye ne abrabo na monne mu ni Kristo mpe wei sanya ma wanya ye fa ko aheni anim sanya ma wanya wo wia wo se kwotera so ne de ma so asu afiri wade na kameni awade aka wo me o me ni awade aka sande wakotera so no mo bo tum se po amu watwa ahwe kameni awade asa na kamaya wo yasa no wo yasa na wakotera so ne dem na ye shira wo asa onu kwa ne de we obesi aye no so le ye e wa no ma power ni so se po after the wo de 3940 ai e ne be pie firi aso ne dem Aden na won sa chama twe aden na ye bia mo wo mu no Kristo se eno enti ma won ko so ahenye no enti mo nsesa mo pese mo betie ye ne den aso den enti de ba de na ye lot o dane nchirisie aso den lot yere de na ye no aso den ti ko wani se me hwemachi wo se me hwemachi so ye wate suma so den bon amen na aso den eni eni brebre e ba wa fa e ma wuto bonim sa ewie wo boni ewie wo ewie wo achiase ne seye eni eni kwase pa che yenko ase ene ensabofo yago me pa cho jesu amen mame agofo me se baba amen mu amo soli ya o se mi butot kakra ene mi bedi di me pa cho mame ko one tot kakra ene one tot kakra echina two tot kakra echina 3 tot kakra monta chira ma agere na tot kakra no wudi be kwa wura die ni kwan se wuram sa and then ensa bi wo ho no ko ye fe ne laka yesi ye di wi ne ndadoa ne niema na ahyehye enti wonnom sa je wa egu ye mu a wo hye wo so no enti ye emoa enti wo so ya sa ye enti wo hu ai adan kura ponti na ni bomba so oden sa so oden dodo e bolo so ensanom eya de papa ke urade de bia ponsi enya eya de boninti na boniafo efa ensa so esai ni penti urade se twu firi ho enko ho kura wo say oh dabi enya enya menum eya friend say hard liquor na enya de menum ane eya friend say Guinness wo say oh ena kura bo dia mama ni so wo say oh enya enya mama fa alombo one tot nka ho se ni padua no afa de wo be wure ma no ko wura la kam ko wani enti de wo ye emoa wanom nsa ma afa de wonom nsa kura pa wo mbo yinti wo hu wa chiri wo moja wa sai wo yemu niema
uyemu nyama nyina na ne uyemu nyama nyina hye jansanom na sansanom na ntimi fa wo bi oso ahimam sansanom no eye nyakopo achi wade na boniafo efa so e de ye nyama bebre wo de sai wo nipadua why na wano mo nsa wase yes me nipadua ye kama ebi ni ho obeka cho se eye ene omo ni ska no na ene omo ntimi na ye wo ska na de ye ye no mo nsa sela ye jai de wo ke kana uyem nyama sai uyem nyama sai wo se wo nipadua no ye kama enti ensa wo hunu no enti wo je se ho aye fe jai wo chire ne nyankopon chen empesa ne ma ne nyankopon chi wade ne ba cho yanko ose ene entokopefo me mo ayi ko mo ntimi so ya ye entokopefo ayi obi won mo se ha hie wa ma me kan chira me ka chuma bia ka bi be kwakodi ha dia na betimi aye dia na wo betimi aye ahoden na wai one day ahoden sa ye di bibia wo se pi na wo wu obi ntokwa wo timi kaka se na me shia eno kwa ba shia no se shia kai me ka mi wo betimi me chano na ka wo be frena ka mi metini chuma papa na ko ena ye dan so we shia chewa ne nem ena ye dan wo ya hwan wo ya budoza ena budoza kro wai mi bisaw jo se wo kukuru e ya friend sendade a wa ye kantin ena wo ko wona kaka bensem wo mu a entokwasam woni obi tufia wone ne nkada wo ba pe no wo twitwi ne nase ya me wo sura kana me nhyenka wo ba woni enka ebesie no di twem ekuti abo entokwanti woni akoto no ti fidwem efidwa wo ti mu compound house ono nko ade wo ba ne yete ne nka e chen se odi perfume egu ne ho yo ba ne yete ne nka esente de bia entokwa adokoro no entokwa nko amunja entokwa ko entokwa ko nyankopon achi wade ni obi antena sumduem so obi ade empe wo pekropa kominia se ni se na ode ya mesraw na se memfa nya mebiem eye ntoboase kasemu ahobrase kasemu eye de ya wo asase so de obi ba be kan but nya ntoboase ahobrase mu we ko wo de ntoboase kwa omfa ntokwa nhia wo ba wo de ntokwa kwa ono so de ntokwa be hia mumi ye nja ntokwa ni yakono na ntokwa enya ntokwa ntino hwe ntokwa efidie ba ku bi obi tim ntokwa ntino ne ba ofri school ba ye no ayare woni ne buma na kun entokwanti no ba ku no wo fie no wantimi buma ba ku no wo fie no wantimi amfa ne ba na nko hospital ofri jomu ba ye no na akra na wu entokwanti woni na ya aka ne manyina ya aka amu wa hu se na damfo ba eda ho woni ne tifie ba kum wo da ho enne hye entokwanti wa hye ne ba jai ntokwa efie wutim na obi atena somduem odwo mra fi duem ho obi kurampo eye kurampo tunifo Kristo amen acha yenko ose eni animfo chesha animfo ya mama yuko ya ye chesha animu mu ya dia na mu shani pani wani mame seni na ese wo boa na ese sei enso wo boa onteda wo boa esuma se die ma wo ye nye bebile ni pani mo yese wo ye good kokuo mu wo se hede wo kire bi hede wo se ke bo ne ho agwa me nyana tuma me de bedi no enso wo hu no kotokoto ye mame minia enu odi nkura wo de be ma okura po ye special sa enu edi ni kura ko keme ene sign ma no no che bae abraba unamu wo ye hwehwani mu ti aye jaye hwehwani mu ne ye amen nenya oso aheni mu chefa amen acha yenko ose orinya onyakopon aheni no waso mo nya dai enya onyakopon aheni no sankofo wo nyina ra sankofo wo nyina ye kan wo mu bo mu no a me chirechi wo mu no wo sa te bia wo emu wo sa abraba wo emu a wo nya nyankopon aheni mu chefa da onko ho sacha wadwen ye repent amen repent da bia ye bo ho amen say yen sacha yadwen ye amen ni sacha yadwen ye a me ne wo mienu ye benya nyankopon aheni mu chefa ho amen dia ko sa na wie me ba choko ose verse 11 ya kan kolonto fo mu edikan etinsia yimu nkron yeduru eduba akono ose na saa na kana mu bitie na afei onware monte mo ho wose saa na nka ye mu bi ye den etie saa nka me abetie na nka metie
enso se ye den ye ndwale me hu se saa ne ma no enye dai emua me enti wo se me wuro me ho me ndwale mate na asama se enti ma wuro me ho afirim mate me ho afirim me dwale afiri saa boni yenim enti se mate me ho ama Kristo amen enti wo so te wo ye den wo dwale wo wuro ho wo te ho ya ama Kristo Ewurade busawo ena asem ye ba ye fa asem no kokokuom na twini ho yie da na twini ho se asem wai asem ye so fuma me dia ba me die wom enti me sere Ewurade hu me mo bone fa me fun so chame na chi me firi mu na Ewurade nte wo ho ma Ewurade woro ho fi no o fa ni bo cha ne nyina woro he ka so nya ma Ewurade woro ho fi na me sere enya so wo be ko ami am abu na ngu nsu am akodwale o me sere ana se oyo obi o dabi konkoto dwanim pompa yesle yade ya ho fasting ka che Ewurade sa die wo ya me ye ye no afei na mehu se sa papa Yesu me ya sa nyema wo ya me nya wo henya mu chefa me sraw wo me ho fa mo ja ne wo me ho se me ho na fa me fun so nyina cheme amen se Ewurade nte wo ho a obete wo enye se wo ye so no sa akomu biem wo sa akomu biem na ne wa ba de chen pa che yenko o say na wabu mu bem Ewurade Yesu Kristo din mu ye Nyankopon honhom bon se me Ewurade bon se me Ewurade wo se wa dai wabu mu bem ye Ewurade Yesu Kristo din mu ye Nyankopon honhom hwe se wo bete wo ho a wabu mu bem sa esan se wate wo ho e wo ye Ewurade Yesu Kristo din mu amen wachew efiri osuma se wachew efiri mpunchire bi mu wachew efiri mpam ne no me ase ade na tata so na edi wo so e ma wo sa abrabo wem na tebia wem no Ewurade wachi wo afiri amen Ewurade wachi wo afiri wate enti bon ho modern se wo be sina Ewurade no wachi wo afiri na wo so wa ye den wa hye ni minu na se bi amen ma asem we ensesaw ma asem we embo ema wonya sa asem we enne Ewurade de ba ye no ema wonya ho abrafiefo amen Ewurade mboa na wuntimi nya asabregafo na dane danya on kai wo esa se wo kokoro kai wo dane danyi dara wuntimi nkoto sa boni we mu sa social we wuntimi nkotom ema wo so ahenni no nya dai embo Yakobon onhira amen ye bompa ye kakra bi na ene ye nche because preaching ene atwum ko krasa nche tai ene ho kokoro kasapa amen enti no ye bompa ye kakra bi asremu mfumso ena asema eba ye Ewurade hu ye mobo no mfam mfumso bia nche ye ade bia ya ye biara Ewurade hu ye mobo esense na wo a wutie me na wunim but ene sese ne Ewurade am wo hu se ne ye na wonam no enye e wo kure Kristo mu enti mesro ye bompa ye asre mfumso bia wano ne sanfumso for Jesus Christ din ne bompa ye Ewurade ye sra mfumso wo Jesus we am Christ about na fa ye mfumso Ewurade ye sra pa wa chofa ye mfumso ne ye boni ne ye we am about asem ba ye Papa Yesu ma asemu yi Papa Yesu ye sra pa wa chofa asemi mbonwura ye asemi nhye ye ma Papa Yesu mfumso bia Papa Yesu ya fom asemi Jesus Christ fa che ye wo Jesus Christ boni bia Ewurade hu ye mabo fa che ye on konkro fa ye boni che ye hu ye mabo mfumso bia Papa Yesu ye sra wate hu ye mabo fa mo cha no wo ye ho fa mo cha no wo ye ho fa mo cha no wo ye bibia na ho wo Jesus asem ye ba ye Papa Yesu abo ma enti ye sra pa wa cha Papa Yesu je wodu ne hu sesi Papa Yesu wo sra mfumso Ewurade fa cha no de wodu ne hu sesi wo sra mfumso Ewurade ye ko ye koto jeni mu ye sra de ma no Papa Yesu fa cha no ade biara Papa Yesu wo wom e wa na sema e ba ye ti bia wo wom Ewurade ye se hu ni mo fa cha no ye sra pa wa cha de wodu ne hu biara Ewurade fa cha no enti no wo ne ho e wo Jesus Christ di mo Ewurade ye sra pa wa cha hu ni mo in the name of Jesus Christ your boy last prayer send me kai no miss time akọ ya pompa ye akacha safurade se abra wodi a cheye ye koso ye pompa ye agye hunkunkun na ho den amen se hunkunkun ne be hyede ma esanse se hunkunkun ne ba wo so na hye wo ma ono na lead you ye churchafo se ne be ya sansem ye a ene e ba ye se hunkunkun ne te wo mu a e kai wo na wo kọ ho o ka se hey ema woni ba wo so enti ema wo nkotomu biem amen ya bompa ya kacha safurade se
omana hunkukuru tumi ni sheye ma Amen. hunkukuru tumi ni moye Jesus. ni dade dan na yentimi nya asem no yofo Yes. ewade hunkukuru ni nkakaye Amen. emi nya asem na refiofo Jesus. esanse ni hunkukuru abasheye manti no abrini den go be kakaifo nti pompa ye na sa hunkukuru na Ewo Jesus Ewo Christ Jesus in Christ your in my bonfire, bonfire. over Yesu, hunkukuru erade asaw sa papa yeso ma hunkukuru ewo Jesus Christ di mo me sheye ma ewo Jesus Christ di mo erade asaw pa wacho yes erade bobra yemu bobra ma o mu tie ye mu ewo Jesus Christ di mo erade bobra wo ma o mu tie ye mu ewo Jesus Christ di mo ma hunkukuru ni nsane wo mo so hunkukuru tumi ni nsane wo mo so enche wo mu fi tumi niebe biase empam ne titiri biase erade asaw sa wo mo mo bobra wo mu hunkukuru ho te hunkukuru tumi hunkukuru wo sra hunkukuru wo sra erade asra pa cho fama yai fama wo me nyina ra ewo Jesus Christ di mo obi biara wo tie yai hye wo mo ma ade ho ade papa yesu wo mo timi nchi wo mo ho mfiri ho by fire by the Holy Spirit hunkukuru cha empomra wo mo mu enhye wo mo ma enhye wo mo tai papa yesu me support wo mo tintim ewo mu papa yesu wo mo tintim erade bua wo mo emo mo nya antimi nya asem no tie yefo emo mo nya asem no arefiefo hunkukuru ne mo wo mo hunkukuru ne mo wo mo hunkukuru bua wo mo hye wo mo ma hunkukuru bua wo mo hye wo mo ma hye wo mo tai hunkukuru yeso hunkukuru tumi ni se empomra wo mo nchade wo mo ense wo mo papa yesu tsina kuma ne mo ye esanse akoma ne na papa yesu wo hia erade ma akoma no enhyama akoma no enhyama akoma no enhyama nyansa ne dindia no enhyama esanse ade biara basta te biara nyansa na adwene na de ma enti esanse papa yesu sha adwene mu ma ewo Jesus Christ di mo ewo yesu di mo shayama na shayade na dande tanyi na ra yetimi anante ewo wani ni ewie paya ewo wani mo ye hia wo biara ewo Jesus Christ di mo ye bompaye in the name of Jesus Christ. Yeah, the radio say Amen. say and there baby already the bedroom ye yeah then I say bebre Amen. so what do my boy ye Amen. and yet me did na some abrene ma Amen. everything come home Amen. no one your kese on show ma Amen. tintin ye Amen. one ko to boni mu Amen. everything home bobo Amen. and from so be on fan chow Jesus. na one chew for safe for some Amen. one chew for mo jape for some Amen. everything home bobo Amen. no to one am see ye Amen. why you couldn't before Jesus. edru ahini mu a Oh. so anya mu chefa Amen. everything kan ye ho Amen. amen Amen. Pa. Sabre onso betumi abaso de asem na bawie de na asem na yama wo de na woka de na person ka kire evangelist 0244 472799 0244 472799 and 0506 688 offer now by a bejo so one man so I be sorry ni akwaja number ni bi mi 0244 472799 0244 472799 and 0506 688 aha kingdom 100.1 FM Kumasi evangelist Kasawali ene ni nuaba mata abusiafo yi abusian bi a asafo aye from Salvation Prayer Ministry asoma mo so mo mra meka wonyame asem ma fa nche ne ma asem na ba bedru woji asem ne sen bi si number ne so bi 0244 472799 and 0506 688 855 guso aye transfer for ne be ko yenu aba no ho na afi kaibo bi e wo honum odi amaye na afi ya to aso every one na afi ye the phone numbers nso atu dwa ma say the be ya in case your person need din come on one on one obeje so na onu wadi nkomo sani ese evangelist yenti kase wewo the radio say sania yenim no asori Salvation Prayer Ministry wo atonso ahinsan bonsuo wo fa atonso akokoka wo say wo besi wo atonso
ahinsan bonsuo wo de okasa bonsuo nkurampo na mate ni be ye den obesiw osi wo ho a wo de friend number we 0244 0244 989 989 119. Udru atonsu ahinsan bonsuo ma o friend number no 0244 0244 989 989 119 119. yeah sorry Mondays from 7 p.m. to 8:30 p.m. Okay. And on Wednesdays from 7 p.m. to 8:30 p.m. And on Fridays from 10 to 12:30 10 a.m. to 12:30 p.m. And on Sundays so yeah sorry exactly 10 near pon 1 exactly 10 near pon 1 yenche e also ye sunsun adwuma obi o hawda wo so amania da wo so obi e wo bre wa wutimu se yale nkwanko bi da wo so wutimu sa doma chedie bi wo mu but entimi mpie oba salvation prayer ministry a ho yetete ewrade petete ama wo so di adoma chedie na apie ebi e di akoye na dwuma di achi akra entna wo emma wo ho bre ansana wakase maba tutu wanamo bra baby pano benya baby biara na wo kwa wo benya sa adoma chedie we eye adoma chedie free Ewrade Yesu Kristo ho ene wode be ma wo obehye wo ma wom wahye wo di ama adoma chedie ne wo mu ni nyina ye den epie ama wo so di bia akoye den akoye na twuma bra yale ada wo so huhuma die hawo wo di echi wiase afa na nya wo nya wo je enye nkuto enye oil enye nsuo bi esi fadwale enye spray bi esi kokoto gu ho da bi ye ni sa niam ani bi but wo ba Ewrade ni wo nya mo ho ba ye twuma gidigidi bra honom na se wo bra salvation prayer ministry a o ha nya mane bi da wo so bi da Ewrade de nsa be ka wo na wo so wanya den wanya ochie e wo Kristo mu bra Kristo nchen na Kristo o show of frau bra nchen be bi so wo be ba na so ye lead you akọ direct to osoro ahemem ade bi da wo so bi bra Ewrade obeche amen. Evangelist Kasawale and what saying in canon. Maybe we bow our